adakatia obia be komubi uwatwe de baako info biche abo eye oyoko abusua ewo Sekyeredumase ede awleho yawo se omamuni nyina ayie afa asre wakasafidie so ama oman ni nyina atese omde hye ommaame omade nyina eye maame mata Kwakwaah na dodo na fe no eno mata ye maame akanchene agu abra aduane esiso onya finhia aduekon baako oyoko abusua pani opani safo boaten ewo Sekyeredumase opani emos enti chei Obaapanin maame Esther achampoma sade dodo ande fe ne ya mobi Obaapanin baduka achiri ema edin ene didi sui Mr. Kwame owa hene achampon wo UK memu Madam Janet Nyako Kumasi enowo Madam Dana Sewa tane no ye adwuma wo ECG asoyeye ene wo UK memu Madam Mele Asante UK ena owo Mr. Alex Asante onoso wo UK Mr. Desmond Asante onoso UK ena owo Madam Mavis Jemfua edin adodo ade fra ni siesiemi Kumasi ena owo manananum edinie enesnamenu Joseph Owusu UK memu no Abeta Patricia Jima United States of America Angela Asante ewo USA oyiko abusua enkaye enam kasafidie so ede awleho yawo se omamuni nyina ayie se omde hye ommaame ade nyina eye Obaapanin maame mata Kwakwaah na dodo na afa na maame mata ye maame akanchene agu abla aduane siso na ye hyehyɛ ya abusua ayeni abusua kyeremu a bosome eduno ne de toso aduenu enum esi eda okuada abusua bekwa akoyi no afiri eye esikotwea adakam na omde na abeto efi eye yawada anopa na onan birim no abusua de ne betompam na abusua twa ne ho ahia twa ne ho agyajo ama amanfo abehwe ye maame ani achi na yeja ye maame ekwai donkublem no abusua bekwa betenase na omaye ye maame ayie ade chini fera so a abusua ebetoa so aye ye maame ayie ntoaso na ne memre da so no abusua kone na ase som ewo eye SDA asoledam a ewo Sekyeredumase New Town bosomi duba kono ne da etoso enan abusua akone na ase som biem ewo SDA asoledam a ewo so amemakuru ewo Kumase enu ntina abusua nam kasafidie so ese eye Ghana man nyina yese eblen no so a abusua emra meboa omo na omompe omodi hie ekrabre kra ye maame nyame che ni finhia adie kono baako